Mema bibi akwaba ede ba emergency Ghana TV. So busia mo be kai story amede ebe wa be mo ebi ebetina ha se o se ne busiafo apuna neni efra. Ene ye di update ebre mo nti busiafo ye nsem ani enko ne nkohwe video no emra ne ye ntie mo nsem esanse eye me de pa se abemu an etimi ayese. Channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section asi. Enko nkohwe video no. Yo, let us man from Poma Sunday wedi kan boy amane dada no. Updates ba ko ayewo. Eyenre ya na ye nua bemma ba ko a nani ehuna de. Ni din ya ne Alex. Obufuru efie ha na asem nyina ne se. Ne maame ni nuanom nyina ayi na ma nani fra yare enti oba na yafre ena ene anuanom abusa senti a oye yarefo no mayina ma aka wono nko a na hye kurase na asem no na yarehosem no kwasem ne se maame no ene ne ma eba fie ha na danse ewo mu ne se maame no nso se wakonya nkwanhyi a nantie mpo eho aye den ama maame no yetena ase bobɔ nsem no yehwehwe mu no na wo se Afisem abedwafo ama mfrem pama da ya no kotena se na yeboa ma asomdwie ba fie efise ahade yeboa ma asomdwie ba yensaya de na yetena se no yehu se emfomso bebre efri Alex ho na Alex bunkotodwe eno na dafidie so ayehwe epa ne maame chew bunkotodwe okare ho sem bebre epa ne maame chew se mfomso bia waye no ne maame emfa nche no ani ni nuanom nyina maame no so agitumu say Alex na abunkotoje abusuya bra TV ne so anase ko social media Facebook no Lawson TV Ghana ni nua ba nso na eti akire etwa video so de ko evidence we evidence based asem eti ono so twa video no de akokire na obi ahun se ni nua Alex abu ni mame anim kotoje enwanwa o mame anya ne ba na mame anya ne ba akiri no ye frɛ ni nua eyeyima ebo na manesa ni akoso ni ma yima nso de akomapa agitumu na ne efe na anika kura ne se omo kɔ no mu yisika ede ma Alex se onfamfroka enko ma me ne se ne ho atɔ na enko aduru ho dadaada na ma mfrem pama ubisa na de esi enure ya eno no enti abusuan Alex na wabu nkotodwe ewo ne maame anim na abusuan atwa ho ahia na aya arehosem na Alex chopa echira we chopa iraba was here my hobony afacha me na ozo ayamboni anu nya mentem hey Alex na some deal awo ni nyina echi no ye say entokwa ni nyina echi asomdwe ene bae ti emra ye de sa case no so akwakogu Medobi bia se ojibe ma yekohwe video no eba yebusia se na no meka ye ne de na me se be ma no ompa ne ma mecho na nka asomdwe ntime emra na se wetimi ayesa de a ye da twedi amponya kopo asese ne ma me nso ede ne mfom so ache no na wiase we de oye obi bone na opa ne cho na ode chewa aya na asomdwe timi ebefie na menye ho se na we ye right na we ye se na we ye se ntime mpacho ewiase die oye boni a na wase boni fache na nipa no e de mfom so atel aha na mede mo ebesi na meka so ha egusa emergency Ghana TV so subscribe na like na fa comment so eba comment section as catch mami esi anything eni media ebusia ebesan so edin hyemo e wa hip